Ghana for nensu bi yaba abehia eho behia se owura ya behia no owura no munyamfo pa na eye otumfo ahenkwafo mu baako na enche bia na eye dasebiro se bunsu asante mampon hempon kese pa ya onya ne ba bi ekoye na empempi ni se ohempon kese bi sa eto a na yetiti amamre kwan so yetimi di nipa ko hye bi a fridge mu bi ho amfie miensa ebi ho amfie num bi ho kra amfie du ansa na apene kra brem na dasebiro se bunsu de ne de anche kra na otumfo krawre brawre homa so on net so oma akonya se omunhwe na omunsiesie no mpene krabre enche bia na asante mampo na ehwa yija nipa efiri achichire menchen ekohye horom na enye nipa ketua Ghana ina ye mampanyini oma omdi akuye ne bi atwam omda so te ase obi a ema mampo de na ahwa yija ntine ya babehia otumfo na se manhia ahenkwafo no bi no yebese hu di nti a dasebro se bunsu nya na babi kɔ no ne na yie no ntentem kwa asosa nti dasebre yebese wo kyere Ghana fo amambre ne amande ye fasa yie no ti meto de ma de dinkan mechia Ghana fo nyina machia asanteman na me de na ase a eni kabefiri obo ade de amakro be asante kotoko hene boni din ana ma bomi mu ase ne otikrawe ne brawe ngoma so na dawoma brada ase bele toye no ono ahwa amamre ne amane ekwanso de be ya ebeboa ana yewura dawoma ohyehye bibia pepepe se de wahyehye na santeman no anunti ana bla da ase bele toye no na afiwe mu no so ye bra sebe Ghana fo nyina dikate ho mframa wiase nyina dikate ho mframa ayese ye ba betwa odwira afi eye odwira afi sebe ko be asante kotoko hini no tikrawe ni brawe ngoma so ontimi ntwa odwira abla asante mampo hini ni ote seba su enka ho abla obeya amamre ni amane bra odwira etwagu e wa asante mamu nti bra wa hini ko akura no ane ewura dawroma oyen hyehye eni bibia de mampo eni mpanimfo nyina ene die omo ya ebeboa ne di pepepe anayi atoye nti yewura ni hyehye mu no se do de hyehye na santeman oye bibia pepepe na bra wo hye ya ye de koye ya na ye de yemfa nkokora no aso amenya ye bibia wie ne aye honhom mobo ne da etoso dunum ana yewura ene eda no so ya asante mampo hema ne mpanimfo ede aseda eni awieye ede bra ko be asante kotoko na se wa asante kotoko fie se adawroma yemfa aseda mra yewura efise waye bebre efise ebra da se bre ko eno ntoto eni bibia yewura kan wa ma bibia na yakoja akora kwan nene eni da mpanimfo na asante mampo man nyina ba ya omode aseda ebra ko bra asante kotoko hini na wadawma akora obisa ase adentina we aye ntem se amedika kan se yewura entimi ntwa odwira abra asante mampo hini enka ho enunti se de ohihye na asante man no odi bibia jampanimfo se de omonya edi nkan kompunto ni pepepe ye ebeba asante mam ne bia ka asante mampo man enunti enenne omoye bibia wie no omode ho aseda abre yewura krobe asante kotoko hini se odawroma ni esi ye biche bo asante mampo man ya ye de beda wa wo ma ya konya ani bibia ya ye bibia pepepe nti ne ene ye bra ekwan abamu a se de aseda abre yewura anunti enenne uhun se mampo man ni mampo ko ni nyina di twi abasante kotoko fia ne nya boni bia na ye de otumfo no te krawe ni brawe ngoma so oyema asante mampo man ana mode ho aseda ebre yewura ene de due ya pia nti oboso kyerem se yakope dasebre osebunsu otosumienu yakope ne krabre nti na mamre ne amane kwaso ne ho behia se mampo atran konyafo no betima ba eye ahemfie ye manhia na omode ho so aseda edebre otumfo na afin so no omhwe eho asem ka nti se ne mampo akunya no so akotɔ no nti eho hyehye te sei
na omatima panipa hofro omana bedua saa silver stew no so wadama ehun hihye de ewo mampoman no ene yewura ensem yede ya henkwa yebesom ne yetene na se esum na yesua de se de bia okache se yemwa ma ya santesem enye adwuma yewura numa asem nti dani da nyina yenso yebeboa ma ya santesem atimi aye adwuma enu nti na ne ohihye na santeman eni mu ne ewomu nyina wode hihye ye se enene bra esefata se mpanimfo ba no mo de aseda ebre yewura nti sisi ano de omo de aseda eni kabia abre yewura ebla da sebre ko akura oboa ne ho ntoto enyina bibia wie peye nti se ne de omo baaye ne ya aseda de aka no ewo Asante Mampohema eni natra nkonwa eni yewura nsem nti yen na yesua de yentimi nka mu asem bebre nemum se bibi fufuro bi wa akiri a ubisa efa amamre ne amane kwanso a eni dedi enim no yebetimi aka na yebetimi achirim nemum baabi wo ha na yekodipo a de aka no ubisa se enkonwasie ana se de ni besi adwaso a de aka nyina wa yewura nsem eni nti na wa hyebre de amampanimfo se omope oluman ana se agya kwabe wi a de aka bia no omofa aseda emedano nti se omode aseda abre yewura yi afi ne ye twen ne empanimfo a aya atrankonya ne wahema eni emampanimfo wo fie ahyehye no mde ba beto yewura nim se agya kwa akura no omanya ne nsi anamu ana se omunya na sisi ya de yentimi nka ana yenim bibia fa ho se yenya obi a obesi agyanan ana se yenya obi nemu ye de ya henkwa ne de mpanimfo se emre ene nna ene bekire pia wakasa ti se ne de nya de beche pin so sa ne so hye ni na no gira mampon atrankonya ene emampanimfo wo fie no ade mpanimfo wo fie no ohema ne betimi akire se no agya kwa akura ne yenya obi a obesi nanan na yenya kwa memensa ana akwasi bedi akon ene ede no eba besi agyana ne de yen ni ayenkwa de ye ya disua se abeni abrebia no yebesua de afiri ye nananom ni yegya enase de kuro ni nyina oman ni nyina ye ne de ano ono pene ye dan no nokore nti aye no esiye no okohobi ya na wogina badwuma na so kire se amamre na mane no wotepa nti wa experience suahunu akohunu ho no de na wetimi na kan de amaganafo betimati bi da film se futu bi ni ade a se ne ahwe se ne amamre na mane no ohwe de course na wo se ohwe mu a ya se amamre na mane ya toto na se nti de na betima ka de afa ho sa bebre ho a betimi aka na ne tie ne se amamre ni amane de abeni abia no akwasi kokko ni nhyehyɛ ne se omma asante ene abibiman amamre ni amane ene adi nkyire wiase efise ne nhyehyɛ ne niema bebre ho no ma potokasem yese it damn full or it damn play our traditions and culture eya na ebre ya amamre ni amane na se nanso yenhwe ne se ebra ya nkasa nyina yewura kobi asante kotoko hene ne otikra ni brawe ngoma so no ebra obo ade ni nananom ya adom mu de ni si abanwa so no in fact waboa ama asante ene abibiman amamre apeja akoso ne kese so nti ye ne eya ehinkwa ya ne yewo yewura na ase de bia eya na ye kra anije se na daroma waboa ama asante ene abibiman amamre ne amane ekoso abeni abia menka wo pi ebre bi atwam a na ka wo kura no wobeka ya so obi bedi hina jense yetete ne akwache no ne ayire no by force ne de na bedi nanso bra yewura baaye no nam ne nhyehyɛ ono na kyekere asante man nti sabi bibia kuta ne nsam nti do no nim a oya ebeboa ma asante man atumpon ne bia ka Ghana man ne abibiman no eno na ogusu a oye sabi ensem ne nyema ekoso wo wiase nyina ma adasa nyina eti ase anya hunumu se krobi asante kotoko hen wo ye hene ba ko pe ewa abibimam ne ewiase nyina efise ne nhyehyɛ ana ama asante aduru babia wadu nti ne o hyehye frimfiti ase no eno na ogusu a wo hyehye saa abre ene bre a yadu mu nti
mintimi nka hwe kura na mintimi nka kese de meka nyina ne se ebire bi aso a na nipa kwa ni enye ahenie ho enso ne obi nya jale ahenie kura ne kra ni je because anya bi ebefe ne nana ana ye de chiniye ebesi ni so ni nyina aye kro bi asante kotoko hene ni nsanu nyuma ni bia se de be ya asanteman Ghana man ne abibiman ebetum ponti ana oba ye wa hya ahenie mu kena ama ne obia nya akwanya so obedi hina na nani age so odi mirika ebekwa akodi hini efise yewura waboa ma ahenie ayede ahenie aye krabehwe ahenie aye dedededede wo wiase so obi pani bi mpo baabia ne dibre duro wa aban mu no se akwanya ba se wo medi hini mpo na ye keto akora na ni je ho